Wayo, woanyini, adwene da wo tirim. John Dra. Alright abusua ma ɔkɔ aba biom fa mbra Ghana Nsɛm TV so. Me nua bɛɛma Wayosi. Yɛse wo se yɛma His Excellency John Dramani Mahama another chance. Wayo, politics obiara wɔ baabi a ɔkyerɛ n'adwene kɔ. Sɛ woyɛ NDC ni nkyerɛ sɛ wafom kwan anaa wayɛ mistake, daabi. Me woba me fie a, especially me papa side, NDC foɔ dɔɔso kyɛn NPP. Sɛbi no nkyerɛ sɛ sɛbi ɔmo nim nea ɔmo yɛ, nea ɔno ɔpɛ no no. Na wayɔ tie me. Wo nua Agya Koo mɛka no sɛ wo bra panin. Ɔkɔdii NPP akyi deɛ ɔnyaaeɛ, me Kwaku Abuah menim. Tie. Ɔkɔɔ Akuffo Addo hɔ kɔka kyerɛ no sɛ, ɔda no ase bebree sɛ free secondary school policy a na ɛda n'ano sɛ ɔba a, ɔbɛba ama nwisiaa ne nnyanka a sɛbi sikasɛm nti, wɔntumi nnya kwan nkɔ sukuu no, ɛso aba mfasoɔ ama wɔn no, ɔda no ase sɛ ɔtumi yɛeɛ. Wayo, woanyini, adwene da wo tirim. John Dramani Mahama ɛreba 2024 na ɔse 24 hour economy. Sɛ yɛabue nnwuma no bi na menni kurom ha a, me Kwaku Abuah menim. Na wo nuanom, wo wɔfaasefoɔ ɛreyɛ anɛɛsefoɔ ne atikyafoɔ a ɛgu mmɔntene yɛ dede no, wayo, kama wɔn su a wɔresu no koraa nkɔtɔ. Sɛbi, woyɛ nyansafoɔ a, hmm, a woda sumie so dwene a, wo nuanom ne wo nananom, wo wɔfaasefoɔ ɛgu mmɔntene su ayɛ adwuma abosome nwɔtwe, nsia, nkono de rekɔ afe. Yɛwɔ abosome du mu, ɛnɛ yɛ first, a wɔresu no, nka ma wɔn awerɛhoɔ a wɔredie nkɔtɔ na nka wɔabɛka saa nyansasɛm wei. Wo nua panin huu sɛ ɔbɛbɔ ntoa yii n'anim bɛyɛɛ campaign maa NPP aban ɛna ɔbɛkyerɛ nea nti a oyii n'anim bɛdii saa adwuma no because Agya Koo menim sɛ Agya Koo ankɔ sukuu ankɔ akyiri. Nti sɛ Agya Koo baa abɔntene bɛkaa saa nyansasɛm no a na ɛkyerɛ baabi a ofiri because na ɔmpɛ sɛ mmɔfra anaa nkyirimma ɛba ɛbɛfa anammɔn no ɔfaa mu no. Sukuu, woankɔ sukuu ankɔ akyiri a, wonya adwuma anaa wotu kwan a, ɛna wohu nwomasua so mfasoɔ. Nti wo nua no hunu saa nnoɔma wei nyinaa, ɛno nti ɛna ɔbɛkaa sɛ ɔda Akuffo Addo ase bebree sɛ free secondary school policy ɔbaeɛ ɔtumi yɛeɛ. Wo deɛ daabi. 24 hour economy a monam dwom mmɔntene wo ne Christian Awini ɛbɔɔ ho dawuro no, ɛnɛ yɛnhunui. Free secondary school no a wo ne Christian Awini bɔɔ ho dawuro sɛ mode private ones rebɛka ho no, ɛnnɛ base no mu bi a na ɛyɛ free a na wo nuanom wɔ wɔfaase no mo enjoy no, mo se nkwadaa no ntua. Yɛn nyinaa yɛnim nea ɛrekɔ so, wɔn school placement ho nsɛm ne sika a headmistress ne headmaster foɔ gye ne sum ase. Wɔyɛ wonim. Wei nyinaa wo nna nwene ho. Wo a woankɔ sukuu a wo wonyɛ professional no, wote fie ma yɛtua wo ka bosome nti wobɛba abɔnten abɛka nkwaseasɛm. Ɛnyɛ wo a. Wayoo nyɛ wo a. Why? Ɛnyɛ wo a. Wo a wonnim wo din twerɛ no, nurse ni ayɛ adwuma bosome nkono de rekɔ afe, yɛntua ne ka. Wo wote fie. Wonsii classroom da, yɛtua wo ka ma wonya sika tɔ aduane wo yere ne wo mma di. Ebinom se wɔn hospital base wɔn nnya sika ntua. Other utility base wɔn nnya sika ntua. Wo wote hɔ, wonsii classroom da. Degree biara nni hɔ a ekura woɔ. Bosome som yɛtua wo ka. Enti John Dramani Mahama nkɔ another extra ayi. Ɛnyɛ wo a, wɔyɛ onyɛ wo a. Na mo Ghana celebrity foɔ ne star foɔ no, ɛyɛ a modwene sɛ mo nko ara na sɛbi ɛkɔm de mo a, ɛwɔ sɛ mo voice out ma aban no tie mo. Yɛ deɛ yɛnyɛ nipa na yɛte ɔman no mu. Mo adwene, mo mu pii no mo adwene no no. Ghana star foɔ, siniyifoɔ, nsɛmtwerɛfoɔ, Ghana celebrity foɔ, me se, moyɛ mo adwene sɛ mo nko ara na sɛbi sɛ ɛkɔm de mo a, ɛwɔ sɛ aban no hunu mo haw. Saa na mo mo adwene teɛ. 80% of mo mo adwene no no, mo nko ara na sɛbi ɛwɔ sɛ moresu a ɛwɔ sɛ aban no tie. Because mo adwene ne sɛ mo no ɔman no kura mo. Nti wobɛba out abɛkeka nsɛmhunu. Wayo, wonni fɔ, wodi bem sɛ wonsii classroom da na wogye bosome akatua na wo nua ayɛ adwuma abosome du de rekɔ afe yɛntua ne ka na wasi mmɔntene asesa koogyan abɔ no kɔn mu sɛdeɛ sɛbi ne nua kumaa bi a wanni ne nkwa nna amen awuo na wɔate agu mmɔntene ɛyɛ demonstration. Wonni wonni fɔ, wodi bem. Ae. Because sɛbi wɔanya president ɔno wɔnwene nkɔ nkan, ɛnwene sɛbi nwisia ne nyanka ho a ɔba a ɔba besi wɔn ayi so a ɔsesa sika ma nkwaseafoɔ di kwa binom te sɛ mo a monyɛ adwuma ɛma ɔman no. Ɛno nti wobɛba sɛ yɛnsan ma no another extra time because ɔkɔ ɛbɛha wo. Obi a wonkɔɔ teacher training da na wogye akatua, nursing training wonkɔɔ bi da wogye akatua, wonkɔɔ secondary school da abosome so etua wo ka deɛ. How come sɛ wobɔ mpaeɛ sɛ Mahama nkɔ? Ma ne nsa ntena aban mu. Mo, na mo akatua bɛba. Sɛ moagye mo ani so. Sɛ moagye mo ani so. Ɛna free education no, Akufo Addo yɛyɛ adwuma a nka yɛbɛtumi ahwɛ yɛn mma. Wo w'adwuma papa bɛn na na woyɛ that time na nka bɛtumi ahwɛ wo ba? Ɛnna dollar aba fam mpo na wode wo bɛkɔ sukuu a wosu yi. Strategy no a NDC foɔ de aba no, wo nsa aka wo. Free education na wɔn pɛ sɛ wɔn twam na wɔn ntumi ti no, deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ ɛbɛma aba no di ɛwɔ akyiri. Ne aka akyerɛ wo sɛ kɔ, nti wokɔ a headmaster aka akyerɛ wo sɛ sɛ yɛbɛgye wo ba no deɛ a, gye sɛ waa wotua boarding fee, wotɔ aduane ma aba no ti akyɛ yɛkyɛke de ama wo every term bia gye sɛ wotua ansa na aba no atumi anya saa chance no. Boarding house no mese ɛkwan deda mu. Boarding house wɔ no ɛkwan deda hɔ. Monkɔ Mfantepem Augustine St. John nyina mese ɛkwan deda hɔ. Aban no ntumi nka sɛ boarding no ayɛ ma ɔboa. Wate borders no so hum sɛnea ɛbɛyɛ a ne ho nkɔ nkɔkyere no. Sɛ moahu. School of the deaf ɛna ɔmo kɔhyɛ n'ayi so sɛ ɛno na wanya. Me me checking results na adeɛ kye na mbaa ha 2 weeks ni na twa kwan saa woka yɛ sɛ check ɛbɛba, check ɛbɛba, ma check saa na nneɛma sɛ ɛde ba meba mbɛbisa ɔmo sɛ ɔmo ntumi nyɛ hwɛ. Menkɔ na me check a ɛbɛba time bɛɛ na ɛbɛba. School akora no akyi so ɛna ɔmo de ama no school of the deaf. Akora ogyina hɔ wɔnyɛ yarefo sɛbi school sɛbi otu so yɛ ama ne baako mpo na twa kwan saa 2 weeks ɛna ogyina hɔ. Nti sɛ ɔyɛ yarefo a mfa ne kasa ɛwɔ nso ɔyɛ yarefo na memfa ne kɔ saa school no. Akora yi 13 wɔtu so school seven yɛ ama ne baako mpo. Metwa kwan mekɔba meba a mehu results bi adeɛ na menyɛ menkɔ menyɛ dɛn meba no na ogyina hɔ menyɛ dɛn. Wayɛ deɛ menim nipa a wɔtu wayɛ osefo sɛ wɔmfa kraman sɛ nim na ɔmbra mbɛkasa. Wayɛ sɛ obi a onim nyansa a nka ɔbɛhunu sɛ ansa na Ghana mpo yɛbɛtumi asa constitution ma president akɔ third term no, ɛwɔ sɛ ɛyɛ referendum, na referendum no ɛwɔ sɛ 2/3 of the population ɛto yes ɛde ma ɛyɛ government no, which means ɛwɔ sɛ to aba no wie a onya 75% of yes ansa na government no tumi asesa ɛyɛ constitution na ansa wɔtumi akɔ third term. Na Mahama nankasa no yɛto aba koraa de whole Ghana nso yɛto ma no onya asɛn onya 56, which means ɛnyɛ Ghanafoɔ nyinaa na ɛyɛ dɛn ɛpɛ no. Nti saa 2/3 no onya ɛnna yɛto aba nnɛ a Mahama ɔbɛ lose, NDC ɔmo bɛyɛ dɛn ɔmo bɛ lose. So whoever is advising Wayosi to come out and be saying all these stuffs whilst you know that the Mahama is following no ɔbaa yɛ for the past 9 months yɛ yɛkɔ tɛ yɛwɔ 10 months mu ni a yɛkɔ yi, he has not done anything, not a single thing na Mahama baa yɛ a wayɛ as a president. Ɛno nti no yɛbɛka sɛ yɛhwɛ so deɛ den ato aba ma no ama na bɛtoa so ama bɛyɛ so. Wayasi so odi ne Wayosi so Wayasi so whatever, whoever is deceiving you and ɔtɔɔ saa phone no ma wabɛyɛ that video no, you are a very grown man person, a legend, and we respect you, but don't let us disrespect you because woma yɛ bu afu na yɛde abufu aba wo so. Mo mama ama no yɛnim sɛ ɔne ne wopɛ n'asɛm wo ne ne free, fine, you have no problem with that. That one is your own choice, but don't come on line and be saying useless things because we are serious. We are very, very serious. We are not ready to play around with all those stuffs now. We know Mahama is he hasn't done anything that he even deserved to even go for a second term na nkɔ third term. Na Ghanaians na yɛwɔ such memory na yɛkɔtɔ aba ma ne sɛ ɔmbra na ɔmbra mbɛ lead na nyɛ saa nka Mahama is not even someone a ɔsɛ fata mpo sɛ nkɔban president ne biom. Meka nyansa wei akyerɛ, ɛfiri nnɛ kɔ yɛma wo warning. Hwɛ na wama bɛ repeat saa adeɛ wei ne biom because.